Musia Brady vibes na and I bush no na ya na penny behwe pa. Me say this year Brady Kufie no was excellent na efe pa. Na kwasiada no na afei etiam frama musu yie no edru so. Na kyerɛ wo a wode watiam frama eba ye bia afei na mo bɛkɔ apaso akɔyɛ amamrɛ ne amane na kyerɛ sɛ etimi ayɛ kama nti wobɛhu sɛ ɔmo nyinaa sa life fɛfɛɛfɛ obi atiam frama deɛ ne deɛ baako a ɛda n'akyi deɛ ɔno nso ana continue ɔde baayɛ a won sɛ ɛsɛn kom deɛ fɛ kora yɛ nkɔdaa na no mu die ni mu a kyerɛ sɛ wɔnom nyinaa so firi ɛyɛ Brady atiam frama fie ho aha ɔnso ɔmo so firi hɔ agya ɔmo nyinaa ka bɔ mu kura ɔmo konti yɛsɛ kyerɛ akɔdaa no kwan a wɔmfa so no onyina a wanyɛ gyiraba nti ɔmo gusu ade ɛsom no ɛtete wɔn a deɛ n'atiam frama so bɔ ho ntamienu no wɔn sɛ baako bɔ ne bo so na baako bɔ n'akyi saa na ebi deɛ mu oduo ebi deɛ soso papapapapapapa wɔn asa line saa na yɛnya mfa nwie yɛ deɛ ɔde ne deɛ baa yɛnya mfa ɛnkɔfa medi line no so no ebi wo ɛwɔ so bi nan sɛ dɛsɛ adan yɛ hu sɛ sɛ etumi ɛwɔ ɛhɔ paa ɛna wɔn nyinaa saa line fɛfɛɛfɛ ɛde koduru apa so eduru yɛ soɛ wɔn mo yɛasoɛ wɔn mu nyinaa deɛ sisi wɔ kama deɛ ɛwɔ sɛ yɛde sensɛn hɔ yɛde asensɛn hɔ deɛ ɔsɛ yɛde no twere hɔ kakra yɛde no atwere hɔ deɛ ɔsɛ yɛde no konkɔn hɔ wakonkɔn hɔ yɛwieyɛ ɛne yɛ gyae woduru zongo na woanya besia na kyerɛ sɛ woankɔ kora nkɛyɛ hwɛ bese da mo biaa so na deɛ na ɛsan yɛ mmoawa sɛ bese no fufuo ne mu kɔkɔɔ nko a ɛne guo mu nyinaa so ɛde kɔsi tire sɛ santan na adenwanwa ayɛ na ɛwɔ mu ne sɛ ɛyɛ na mebisa me ho sɛ enti yɛwie a sɛdeɛ abosom yi nyinaa gu hɔ no obiara bɛhu ne deɛ aba abɛfa ana ɔmo sim sɛ yiw sɛdeɛ wode wo yere kɔ adwabɔ ase a wontumi nyira ma wonkɔ so ɔbaa foforɔ nsa mfa ne ma no yɛwie pɛ ɛwɔ sɛ wohu ne sampa matia mframa nie nti ɛwɔ sɛ metumi kɔfa maadeɛ abusua nso hɔ a yɛde kɔduru apa so wieɛ no na ɛwɔ sɛ Nana Bright Nana Ankomako agye yi Nana Bright yɛbɛsoa ne gyata apakan mu rotwi amansa apakan mu ɛne pega no wɔsɛ yie ɛne na bonkum ɛne nifa ɛne ɔkyekyere na ɔde abɔ no bɔsie panyan na kyerɛ sɛ arrival na ɛfɛ na Brady ɛman ɛnso ɛma ɛsom no ɛyɛ akɔnɔ paa sɛde ɔmode nsamamu wɔnom de nnwomtoɔ wɔmode agorɔ ɛne nnono brɛkɛtɛ kyerɛ sɛ ɛnawuro ɛgye nana tata no de bɛte katenke saa na nana nso di asa wɔ apakan no mu Brady man mo ayɛ adeɛ papapapa mo ame ahu sampa ɛsom no mo pɛ mo ame ahu sampa ɛsom no ɛyɛ mo dea mo ame ahu sampa yɛwugya wo agyapadeɛ a wohwɛ so yie ɛma no yɛ kama yɛduru abusua afei na bɛhwɛ adefoɔ ɛso nyinaa pu aba ɛyɛ baabi a naanom ɛbɛkɔm mekyerɛ atiam frama apa so hɔ ɛneɛ ohu sɛ akumafoɔ nso aba kyerɛ sɛ wohwɛ dɔm a abɔ dɔm pɛm paa ɛwɔ baabi a yɛde atiam frama akɔgu na apa so hɔ no a ɛsɛ w'ani nso ɔka kyerɛ me nuanom nsɛnkyerɛfoɔ ɛneɛ bɛhwɛ adefoɔ wɔnom nyinaa gye twi abɛduru hɔ a obi bɛhwɛ n'ani so adeɛ abɛbɔ n'ani akɔnhoma kakra
nanom hemafo ebepiem nanom hemfo ebepiemu ekwaza manhene kyerɛ sɛ ɔde n'apakan san ba Kwasi Ada no abona manhema kyerɛ sɛ nana nso bepiemu baafo nsoma kwanhene ankɔ Kwasi Ada wɔ san taatoɔ na kyerɛ sɛ ayɛ kama otumfo asampɔhene ebepiemu ɛfɛ sɛdeɛ dɔm si baayɛ no na sɛ w'ani nsɛ wɔka kyerɛ nti na wɔ sɛ nanom hyɛ aseɛ obiri kɔmfo kɔ wɔde akomgye a wɔn nti wɔn hyɛ aseɛ tempenten kwa wɔde deɛ no bosom botuntum a wɔnie hɛmosifo aba deɛ wɔtwetwe sɔkso kɔkɔɔ deɛ wɔbɔ hyire nananom nyinaa ka bɔ mu na deɛ na ɛfɛ na ɛwom ne sɛ ɛberɛ a na ankomanko agye yi yasoa nana ɛwɔ kurotwi amansa apakan mu na kyerɛ sɛ wohwɛ n'anim a suman edi n'anim a ɛnyɛ di ketewa kwabrane na yɛde nsensan atwia n'ano we de nsensan deɛ wɔamfa ketewa hem sɛ wɔso kɛseɛ no mu ana bum hohoro ho twitwa ho yɛ na mamna de bɔɔ n'ano ɛna ohu abɛka sɛ nose mask dabi ɛyɛ suman no ɛho ahofadeɛ no ebia na sɛdeɛ enuro hahamono egu yawam na yɛde homakyɛm asan ato soɔ na kwabrane abɔ kɛse ne afono na ɛwoso ne kɔ benkum ɛde no ɛkɔ nifa na kyerɛ duru baabi kora no wɔ kyerɛ sɛ wabu nkotodwe ama yɛgu so nsa ayɛ so amammerɛ asa na wɔsan asɔdeɛ akyerɛ sɛ biribi wɔ wiase paa biribi wɔ hɔ ɛne ɛda ɛyɛ ana yɛmpɛ sɛ yɛbɛtoto yɛapono nom no ɛyɛ a montotom na biribi wɔ hɔ wobɛka sɛ yɛnnuro nko a negum na yɛtwe pini wɔnom agye mu nkyerɛmu ɔmo se daabi ɛnyɛ sɛ bi ɔmo ho bi na ɛtɛ wɔ mo na kɔba sɛ nana ankomanko agye yi wɔpie ada apakan mu a ne nsuman a yɛkyekyerɛ yɛde nhahama ne nubra ɛyɛ kyerɛ sɛ ampa tumi wɔ nubram tumi wɔ nhahama mu no ɛno ɛne yɛde bɛkyerɛ na kyerɛ sɛ asantema mu anka bɛyɛ nsamanka no te wei ne di ka pie ansa na nana agye ankoma ko ɔno nso so atoa so ada n'apakan yɛde yɛahwɛ yɛkɔ soɛ yɛnim sɛ sɛbe awie a ne sa yɛnsa nkɔto yɛni a
dɛsɛ ago mu makwan yɛnkɔto yɛni a yawa na so kwabrane a ɛno nso nsuma gumu na kwabrane kura nsuo sɛ ani kɔkɔɔ bi sɛ yɛ nsuo sɛ ɛyɛ deɛ yɛ o na ɔpigu deɛ bosom no anaasɛ yawa no so no ɔpigu n'anim a tumi gu n'anim a wɔte asan atoa so akɔ n'anim wei na metwe bere baako nam sɛ bɛrima yi yɛnim sɛ nka deɛ ɛbɛn deɛ na nka di na n'anim agya wɔfra pakanti na wei nso na ɔsi daabi yɛnom nso sɛ bisirimfoɔ no yɛn nsum ankwaa no yɛbosom a ɛkɔba sɛ eduru bredi kuru fie ada a yɛde atia mframa ɛba apa so a yɛn nso yɛde bɛta akyire no afei ne yɛn nso yɛba nti yɛn nyinaa yɛka bredi nsum ankwaa no ɛho ɔdɔfoɔ sɛ w'ani na nsɛ wɔka kyerɛ abusua makɔhu m'ani so adeɛ kyɛ sɛ ɛtumi twa ne biribiribiri ɛtumi de ne kwaa woboa na san de n'aba reverse kinkim abusua ansɔ hɔ a ɛnyɛ abosom nko a na yɛde wɔn kɔ apa soɔ ɛna ɛnyɛ yawa mu deɛ nko a ɛna yɛde wɔn kɔ ɛnyɛ nananom nko a na ɛkɔkɔmeyɛ lewelewe owankyɛ na kwadwo wobua ne bolo wapie kansa ɛne ɔbɛte yee ɛne ɔbosom a waba koraa no wɔbɔ nkɔntene wɔkɔpɛ kwadwo atea no kwadwo bɛhyɛki hɔ dɛ kyerɛ sɛ ɛnyɛ hyɛki nketewa kwadwo yɛ adeɛ sɛdeɛ ɔsi pie hɔ ne sɛdeɛ hɔ atmosphere si change yɛ no na sɛ w'ani ɛsɛ ɔka kyerɛ kwadwo de ne de aba yɛnim sɛ aso hɔ a abusua yɛnkɔto yɛni a sunsum wɔse kwadwo nka sɛ nim sɛ ɔno nko ani n'ani soso hɔ yɛ sunsum so na ɛba yi sɛ ɛnyɛ sunsum nko a afei latifa squash ladies wɔn nso ne di akyire yi wɔn ne wɔn mmarima kyerɛ sɛ kama o wɔn yɛ adeɛ ba yɛ akɔkyea nana nkomakoma gye ne nua na agye ɔtɔ so mmienu ɛwɔ ɛyɛ baabi a na atia mframa mo ɛwɔ no kranka braku ne nso ba yɛ wɔkɔkaa wɔn ho nti ne hɔ no emu ayɛ du paa abusua mu nyinaa bɛka ho ma nananom nyinaa bɛtena ase ma akɔnfoɔ no nyinaa baeɛ a ɛda na ɛtɔ so mmienu adwabɔ no a na atwa toɔ no na aseɛ dɛ kama na ɛberɛ a yɛwie yɛpɛ ɛna deɛ ɔde ne man atia mframa ɛsiane siiɛ
ɛna afei wɔde aseda piesie ɛbrɛ n'anom hemfo wɔde aseda kyenkyenkye ɛbrɛ ɛyɛ actors and actress a wɔnom nso tumi bepie mu wɔ hɔ wɔde aseda piesie ɛde ɛma ɛyɛ yɛn nuanom asumankwaa a wɔnom nso de wɔn suman bɛtɛ akyire wɔde aseda piesie aseda kyenkyenkye ɛbrɛ ɛyɛ amanhema mo wɔwie yɛ anso hɔ a afei akɔmfoɔ no nso wɔda wɔnom nyinaa se ɛsɛ ɛbɛyɛ ne fɛ ayi n'ani ka sɛ next year Brady Kufie no mobɛsa bɛtaa wɔn akyi ama no atumi ayɛ krabɛhwɛ sɛdeɛ afei ayɛ kama no na anwummerɛ no awurade nyankopɔn pɛ ani bɛhwɛ na dagye ne kurowa meka me kyerɛ woɔ ɛneɛ bim wɔno nso baayɛ ɛneɛ dance no Nick wayɛ adeɛ toto afei Brady Kufie no ayɛ fɛ dodo bra kwadwo nkansa mo etimi bɛgyina stage ne nyinaa yɛ kama ewie na bim wɔno nso baayɛ a wɔbɛboa ma adwumadie no kyerɛ sɛ yɛdi ahurusie ɛne Brady wɔ sɛ ye Brady Brady ye aye ahwana yisi for the fun but wɔn bɛsɔ ɛna adeɛ kyenyɛ te abusua Brady Kufie second day no adwabɔ no a yɛde ati amprama kɔ apa so no yɛwie yɛ a yɛbɛdi yɛni no yɛsigyfoɔ wɔn ama anigyeɛ no awie pɛyɔ yɛde mu bɛsi ya ɛbrɛ sɛ na fata mɛsɛ no adi akyi asunsun mu headquarters ni osunsun mu IGP ahwɛ yie ne bɛɛma minya nkra wo afahyɛ kɛseɛ ne ɛba so ɛwɔ kyirimfa so yɛbɛkɔ na yɛakɔhwɛ ama na yɛ kama 26-27 April ɛnyɛ asɛm ketewa ɛso kyirimfa ne ne kɔmfoɔ na yɛ adusa ne na bosom miasa ateamefoɔ nyinaa wɔn ɛhyɛ fa afahyɛ kɛseɛ akyɛ sɛ ɛnyɛ nkɔda asɛm koraa Royal Enterprise na de Royal Fruit Juice na ba ɛna afei phone accessories nso wɔde aba ɛna afei wasan so ɛde Royal Manpower keleme no da so wɔ dwa so a ɛnyɛ nkɔda asɛm wotɔ nkra no pɛ yɛbɛma wo nsa atumi aka bi Pro Edu Studio backbone with Tamachisako and Fidia wasan kraba ɛde twa programs no ɛsɛ wani sɛ ɔka kyerɛ pusu ahoma no sɛ pusu no hili mu a wote ne kankan wɔn medi akɔtene ɛwɔ dwumadi ase na ntimi ɛnyɛ kama bakramo